say no a enam so man best start ministry say na tie me ti fie ho ana me hu say me tie ne say hweso ti fie nani me say obi si ni fie a veranda nani mu no e ho so ye nwura me ne me ma no kwa na ti ni ku cause aware abom enti mi si noma papa bay samana kura me de azuma macho enesi eno ko obi na de dom me ti mi si e no ana me te ne sa hweso te mi hwe asoro no ana mi hu se adoma ese soro bibie nso ana eba ti mi dwane ewura afie ni inside eti ade a chi bie mu no ana me say hu say bana eno so wo soro na ba so bibie nso eno so mi dwane eti eto so me ensa no me kwata ana hu say entwore Arabic me manko school enu achiriti ma bon na mi hu say de meti aka no twere no eye achoro wo soro ana me hu nsa ensa so choro but minim ade entimenim de eka eti mi hu ni party ni pansa timbisa sa de na me ye dwamanfo pa oponyum to abetu nya na ye dwamanfo me ma wale egwu nya na no enu achi no na obi de na me pamade ma de pamiam ka se enkoyi obi de yarefo eto ka mba ba bi a meye adwuma ti wo de kaba tete ba na maye ni na mesuma nya kakra to aduane eti de mu ya ne se omude ne ba na se adan bi a menye sofo wo no se jejejeje sita ko sa na no mo fra mi China dum wo so na se me pamcho menye sofo eti wa na me te ni se kwantu ya kwantu ti me ka me te se kwantu na me ye ti anu ase momo entwe omo na ukura dia na eni na eka sa kire mi o eti ewa na me te se to America me to America enko soro sabro filia menko store bi e o bia mempe oil ti mi di America ekwo na me ko pe oil sabra na oil me bo nya dem se me ye 1 city ena me di America sa de ba eho eti wa mi jana mse na we kura oil ya makote de wa na me te ne se so na no ba adugu na nu adugu ni hwini ti me ya sa na wa ya na wa mu di America e wa nya ni funo wa nya funo Christopher do na wo madwene mu ayo montansa de nyina enam ekwan a hoho konkon no efa so edidi wo mduma de nyina so na ensem a asofo no so eka wo mo kire se akwankyera hodo mo ye de nyina no eye hoho konkon akwankyera wode amomo mo ye enti ubekwa asofo bi mu dem no na wo mo si altar ubehu se kan ubehu candles ahodo e wo altar no so ubisa na nkyere mo de mo ase ne honhom no de ama no no eno na wo ye ubekwa asofo bi de ebi kwa kushnap ebinum nsuo hu ebinum ya spiritual bathroom ni nyina wo mo kire se hoho konkon no akwankyera wode ama wo eno na wo mo ye ekoba ni se ya na ye hu ba bi a ye nkoso hoho konkon no kwa send tie na adenti na eseno se ne obeda ne ho de akye kofi na afo asanda ne ho de kwa akofo so e de akye kwabena enne mesaka Bishop Joyce ata e wo menchen ha me no e ba mhwe enkobo etika no ho ne mama akwaba Free AM Home Care and Nursing Home. No more sure what for my own Yaquan. We home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia, and Alzheimer care, physiotherapy services, post-surgery care, illness recovery care. Nina say, Ubushu and Ibuka be our choir Sabian Yina Befi. No free AM Home Care and Nursing Home for ya 24/7. One more Bequaco Crono, a crowd of us who have no more entertaining. No was one Yaquan Juma. And ye AM Home Care and Nursing Home, Sabina Mipe. Ubutimi Crop. Bushra for Quacher Waum. AM Home Care and Nursing Home, our fan call Accra and Salom Road. From 0540 344 837 and 0207 859995. Bishop, the Vacho Moakaba, and the Diabo Poti, this one. See a casa who conquer.
ɛdeɛ ne Honhom Kronkron Honhom Kronkron yɛ ɔfrɛ sɛ honhom no ba wo so a ɛma wo ahoɔden besides sɛ wokae Joel 2:28 ɔse mehwie me honhom agu honam nyinaa so na mo mma mmaa ne mo mma mmarima abɛhyehyɛ nkɔm sɛ wate aseɛ enti ɛyɛ Honhom Kronkron akyɛdeɛ a ɛwɔ Twerɛsɛm mu ɔn sɛ ɛduru baabi no Yesu Kristo kaa sɛ meekɔ na mennya mo nyanka na mɛsoma okyidifoɔ enti okyidifoɔ no bi ne hwan ɛne Honhom Kronkron enti saa Honhom Kronkron no ɛne okyidifoɔ a ɔno nso so ɛde ama Nyame ma a ama Kristofoɔ ama ne ma a ɛnam so ma yɛde ɛyɛ n'adwuma ɛtwe akra ɛma Kristo ɛyɛ sɛ maame pɛnyɛ wokaa yɛ kyerɛ sɛ ɛfiri Nyame nkyɛn na wahwie de agu ne mma so ɛyɛ nti sɛ saa na ɛteɛ deɛ a na anka yɛhwɛ kwan sɛ ne mma no ne yɛ no nyinaa bɛyɛ baako na afei ne adan ɛna Honhom Kronkron baako Nyame baako na afei asɛ nkyekyɛmu akɔ akɔba mu ɛno deɛ sɛ obiara ne kwan a Nyame fa so a ɔfrɛ no ɛne sɛdeɛ ɔte ɛne no esi fa ɛne sɛdeɛ ɔhyia a ne Nyankopɔn no fa ɔn sɛ wohwɛ Moses ɛkwan a ɔfaa so a Nyame frɛ no Moses di nwan ɛkɔ adidi wo sɛ ɔde n'ase gatu enwan ɛkɔ adidi na ɛnum no ɛna ɔkɔhyia a Honhom Kronkron na ɔfaa kwan bɛɛ so na ɛyɛ dɛn na wohuu no ɛnam ahobrɛaseɛ su ɛne ahofama a ɔwɔ onyam a n'ase etu sɛ otumi faa n'ase nwan na wɔde wɔn kɔ adidi no ɛhɔ ɛna ɔkɔhyia a Nyame anaasɛ Honhom Kronkron ɛkɔ kasa kyerɛ no na ne kasa awi ne sɛ Moses owu baabi a ɛne no wɔ eti deɛ owu ya ne sɛ worɔ wo nan mu mpaboa waworɔ afei mepɛ sɛ mesoma wo afei n'ani baa na ɔsɔ no na ɛnkyɛkyerɛ Bible saa na wote aseɛ ɛyɛ dɛre ohu ne sɛ adeɛ ne dɛre ba ohu nipa wo sɛ wate aseɛ eti hɔ nom na ohu no sɛ ɛnea na ni a ɛbɛn efiri soro na ɛde ɛba ampa wo Yesu tie ma ɛne no ɛbrɛ ne ho ase enya ɔsoma ɛma Awurade soma no ma ne kɔ Israel ɛkɔyi Misraim kɔyi Israel fo firi nkoa so mu eti Nyankopɔn frɛ no ɛne ne kwan ɔfa so a wɔde n'adom wɔn ma ɔkɔyi nipa bi firi tebea bi mu no ɛnsonsonyɛ wɔ nti obiara ne kwan Nyame faa so memeti wei ɛkwan a Nyame faa so a ɔfrɛ me no metumi aka sɛ na mesua bɛɛ 8 years metoto dwom saa na meyɛ ntumi nti meto dwom asɔre mu ne ade kɔtoto dwom ma asɔfoɔ enti duru baabi no ɛkɔbaa sɛ ahokyerɛ baa mabrabɔ di wɔ abere a na meto dwom wɔ asɔre afei na mesɔ biribiara mu ɛnyɛ yi mepam adeɛ nipa de nɔɔma no bɛba so yɛ mpam wogye gu wɔ kɔ a ɔmfa ne sika ma no abɛgye eti eduru berebi na afei ahwe so ama no ɛkaeɛ akɔduru sɛ awaleɛ mu koraa na ma wale bi a na awaleɛ ne sɔ biribiara mu a na ayɛ basaa awoɔ koraa na mɛwɔ a me mma nhyɛ da nyɛ papa sɛ me ba na anyɛ yarefoɔ a na asɛ ne su ne me ban na akɔyɛ basaa enti Awurade nam adom so ne mpaabɔ a sɛdeɛ mekɔtoto dwom asɔfoɔ so pɛɛ ma asɛm mebrɛ me ho ase nso hyɛ asɔfoɔ ase enti ekɔwie saa afei duru baabi a ahokyerɛ baa me so no na asɛ makɔtena hwɛ so ma me yi bi nti metim mefrɛ no a ɛnam so ma mbɛstarte ministry nsɛ na ɛteɛ mete fie hɔ
ɛna mehu sɛ metee ne sɛ hwɛ so te fie n'anim ne sɛ obi si ne fie a veranda n'anim no ɛhɔ so yɛ nwuram a me ne me mma no nko ara na ti me ne kunu because aware abɔ me enti meyisi nneɔma mpo papa bɛyɛ samina koraa mede azuma matwo ɛna esi ɛno ko obi na de dom me ti me esie no ɛna metee ne sɛ hwɛ soro pɛ mehwɛ asoro no ɛna mimi hunu sɛ adɔma ɛsɛ soro biribiara nsom ɛna ɛba ti me dwane ewura afie ni inside eti ade akyi bie mu no ɛna me sɛ hu sɛ bana ɛno so wɔ soro na ɛba so biribiara nsom ɛno so me dwane eti ɛtɔɔ so mmiɛnsa no mekɔda ɛna mu sɛ ntwerɛeɛ Arabic me mankɔ school ɛno akyi nti mabɔn na mehu sɛ deɛ meti aka no twerɛeɛ no ɛyɛ atwerɛtwerɛ wɔ soro ɛna mehu nsa nso twerɛtwerɛ but menim adeɛ nti menim deɛ ɛka eti mehu nipa ti ne nipa nsa nti mbisa no saa de da koro bi no wɔ a ɛna me namfoɔ bi yɛ sɛ me ne nkɔ mpaabɔ nti mpaabɔ no mu no a yɛkɔduru hɔ no a metena aseɛ no meni kapre meni sika nti meyi me ba sii me nan so na diifoɔ baa bi na wɔ sɛ ɛwura ɛnɛ awurade da wo ho adi kyerɛ me tie o na m sɛ me mato dwom a mesɛ me deɛ yɛ ade a mɛkɔ asɔre bio because asɔfoɔ ɛmfii me wobɛto dwom no bɛwie kapre korɔ mo ma nti nea na ɛwɔ sɛ metena bɛɛ bi dwene me ho nti ɛme namfoɔ no hɔ a na me deɛ meka kyerɛ wɔn mo sɛ me deɛ meekɔ nti diifoɔ n'anim na mensɔre ɛna me namfoɔ no yɛ tena ase akɔ na metena ase n'ani abere ɛna ɔde akasaa no ɛmaa me sɛ menye na nyame adom akyɛdeɛ ɛwɔ me so saa bɛs me huhu saa deɛ meken deɛ m'ani hu a ne sɛ me sɛ ɔma akini mu afei wo na ate hɔ a na m'ani abi afei nnwom no a meto na bɛdane ɛde yie ne nkɔmhyɛ afei me na magye asɔre no ɛyɛ enti ɛkɔɛ nyame faa so a me ho nkonkono adom ɛbaeɛ na deɛ ma me wɔ adom akyɛdeɛ a ɛyɛ akwankyerɛ ɛno akyi no ɛna obi de na mepam adeɛ ma de pam yam ka sɛ ɛnkɔ yi obi de yarefoɔ ɛtoo kaa m baa baabi a meyɛ adwuma no nti wode kabaa teteɛ baa na mayɛ ne yie na meso manya kakra tɔ aduane adi nti deɛ mehu yɛ ne sɛ ɔmo de ne baa nam sɛ adan medeɛ menyɛ sɔfo wɔ mu ɔmo sɛ gyegyegyegyae sista kɔɔ saa na ɔmo frɛ me kyɛe na adom wɔ so nam sɛ mepamkyɛw menyɛ sɔfo eti wa na metee ne sɛ kawa no tum tia kawa no tum ti metee sɛ kawa no tum na meyɛ tii ɛna ɔsɛ ma ɔmo ɛntwe wɔn ho na wokora deɛ na ɛne na ɛkasa kyerɛ me o eti ɛwa na metee sɛ tu Amerika tu Amerika ɛnkɔ soro hɔ saa bere Ophelia menkɔ store bi a ɛwɔ bi a mempɛ oil ti me di Amerika ɛkɔɔyɛ na mekɔpɛ oil saa bere na oil ne bo nyɛ den sɛ na yɛ 1 cedi ɛna me di Amerika saa de baa ɛhɔ eti wa me gyina nam sɛ na we kura oil yɛ amakoto eti ɛhɔ na metee ne sɛ sɔ na no baa ɛbɛgu n'anum ɛbɛgu ne hwene nti meyɛɛ saa na wɔyɛ na wɔn di Amerika yɛ wɔanya ne funu na sɛ me wɔanya ne funu ɔyɛ nam de egu ne hwene ɛno ano maame na sɛ nea waken enti sɛ honhom kronkron no ɛba sɛnea ɛkwan a ɔbɛfa so a ɔbɛfrɛ no saa kwan no aso na ɔde bɛnante ana ɛno ano ɔno ɔde bɛnante ɔkyerɛɛ me sɛ ka wɔn ato so na meyɛ dwamanfoɔ paa ɔpɔn nnwom to a meto nyinaa no yɛ dwamanfoɔ
me ma wale ebu nya na no eti ba se kana to so na men hyirawo na men fa wonya ma di me fa hye mani munyam na me se me 90 da bi a mete na mete sa ne na manya adwe bi a me bo awe because akwam dem ti ahwano na mete hwe so ma menu eti kana to so na me da me ka ase o cross o eti me de me na no se no se da bi me se ka ona to so na me nhyirawo eti wana me kwa asore na me ko bo me so for ma no sian ya adwaman na ya adwaman no a ya me so wo bibi de wo ye wo da ya ahwense ncheni a wo ye na ha eti ya adwaman ne ja de wo ye na me se sa okay na so tafo se adwaman me ja wo se da bi ja ni yi se wati ase eti ho ena ma mi hu se ka na atoso eye ne ampanso bitie ye no mu no a ena nam so ma nsenkyerani ti hono wo ho a no aka kyero nipa na yare na ogina ho fansu ogu no so no ho beton nipa na wo ba no a wo ba se no wate ye ni sei ti ene no e kasa kyerani ma no se wo kasa wo kyerɛ sɛ honhom no kwa kyerɛ sɛ ka onan to so kyerɛ sɛ ti bia na wo mu gyae na wo nhyira wo enne ye nya asofo no bi mu a wo mu aba abonten abɛpɛ mu aka sɛ ɔno de ɔwɔ yere de nanso ma no wo bibi ɔwɔ yere de nanso o side chick no wo bi ɛne ade a saa asofo no so claim sɛ honhom ba no so a otimi the directions egu akwam ma no ye yi enti sɛ obi ɛyɛ sofo na ɔse ɔde honhom konko na ɛyɛ adwuma honhom no betimi atena so ma de ayɛ adwuma kɔgyen na tibia bi owo mu bakɔsɔ tena mu an konkono no empathy konkora me nimu no a me tene no o me de empathy efi bi ni adwaman ɔso ase me nteme eti mimi hu ni sɛ me bo adwaman a obɛtwe no afiri me ho me ntene ne de mimi hu ni sɛ ukotɔ saa abɔne ni mu a obɛtwe no afiri ho wo no mpo wo ɔno wo ntam no ɛbɛtwe eti si obi se wo yɛ sɔfo ana sɛ wo yɛ asɔre ba wo yɛ kristoni na ɔno de ɔbɔ adwaman na nadom ba ni nim ɔno no frɛ no me bɔ adwaman bi mi kɔbɔ bi a am sɛ mi hu no because ɔno me kɔ apam wo sɛ de me kan na to so ɛyɛ apam na mi nhyira wo na wasa akɔgu so ɛna so nhyira me bie mo okay ɔbɛtwe no wa frɛ me ho because ɔno agya ka kyerɛ wo sɛ saa de we me sɛ me mpɛ me yɛ nyame nunkunfo eti sɛ nyame so yɛ nunkunfo a eti sɛ wonam mu kɔ ba ma dɔw na wo kɔ ba adwaman yɛ de na bɛto obi kura ebufu fase kan etwitwa wo ɔbaa no di obi kura hyew ɛde asɛ di kura gu so na wo nkonkoro na mu no a wo di no no de na ɔbɛyɛ wo sɛ wate ase eti me de me nyame a wo frɛ me no apam a me ne wo nti no sɛ wa asɔre ba kura de fi ni bi ba me ho a entam na ama ka kyerɛ sɛ na wo kwa ha na o mu dwan efiri me ho na mprai na me koye me ya sofo intimi koye cause me koye a ara na enhyira wa hyira me ko na asai etimi suro ene intimi nkoba sɛ ebi a wo de yere na yɛ ka onan to so na ebi a sofofo na aka na ebi na ne de yɛ ka onan to so no wo yɛ kra still a hohom no nyame ne me wa apam ena nyankopɔn honhom ba wo so a ema wo nyame suro ebi suro ni ahopopo eba o se me ne wo kasa wo honhom because Bible say ma ye ni honam akonochi se honhom no de monam a na mu ni mras eti die enti na honhom no de ye nam na mi kwadi wi asemmraso enye yi sawati ase eti onkonkon no oso one onkonkon ne honam no
NDS, NDN, one name yet. So I say, I see a mamma corn, mamma no and dimoso. The mamma no condon tia, guaranteed 516. Yama no condon tia, one namono. But I never sha, Yama one namono be deep, one conoso. It is a big cassa, software pan, I will say. Set what I say. I was saying to me, I am a but and then you are monsieur. Besides, who was said, the wardrobe or con and nim, Yamia Epigano, so the rest of me with Yenia, the Serana. Now I said, the Nedia Yamia Yami. Now, Obacacham said, the Dibana Simi Yaya. Yamio woman at Timmy Mohamed. No one's a watching to me, young Bashami. By Yamio woman Timmy money to Mercato said, a news. Sapati I say. Because one nominal doors, it is a nominal doors one. A hano meant me a catcher say, home for and take control, it be a soft ones. Nanyano party or the four, they can fall a dear mouse say, Papa, ye nimo no. Usuro, or baba in where the cratch. Mama, ye nipa, ye nipa. Enti bi nkoba se onipa no ye nipa ansa na nyame be fere na be na dwuma enti edanse boa bi chime bi bekoso wo baabi obekwa kowie nipa enti se koba ne se nyame nipa bi bi akọ baabi no akọ kowie nipa na se nipa su na pa koba eno no yenka se oh we de ene enu we na nyame be gina so e de age no honhum afiri ne so na na nyame be gina so de egu na be se nyame no kwa wo yodo Oh, say David boni bebre. I say pie be say rather be pay you and I'm a bomb bra biara. It's a rade Bible ni be see bumaten. A be so say ye maten. So what I say. I say a rade smile Emma daytime eko yi na ten. Ewo baby. Eti ano atenye nukura ya bebu. Enti sa so no ba bia ba mama obi wo ne ba se no abumba che se wachem enti e wasa mi nso mi hunu se mi peye mu na me bo me brade a ada na me nsere bo na fache mama se ongongono che no ho a wato aso aso twe ba woso wo da ya hwe Abraham kwade na yere sala se omukwa Misrim omukwa Falo beka kire me se owo afu ti e kwa aka se me opra na unia no enu kwa sa ngoko che Abraham ne sala aso ana na praying ana ye asofo ye fom no a onchi aso ocho o maso no mo na nka okay enu kwa no mo nka ochi aso hwe enu kwa no mo nka obi angoko ti ni mu bia de me ke wati ase ochi aso ebetuma ba se hwe aso twi bi kura o wa Ofu kura kuta o da ko mo bia kura mfra. Na asore ba bi cross or sponsor akọ mana bre obi. Eti ochi aso. Agidie onu ankasa nim de odi ye ne dwuma die ne frɛ. Ɛna ɔse wɔn de ne wo hwe ase kora nyame da so a de ye adwumai. Wɔdo ba ye na so bedru brebi no. Onto house. Ti aso twen ba yeso. Mama wo kasa no kire se abra honhum ne da ne ho adi a kire wo udi kan ho symbols bi hu adoma hu bana ene ade eno kire se ebi ahonhum no oyi ne ho adi wo symbols and tokens ni ene asofo no mi ebi de end candle ebi de perfume ebi de sekan enema bebre ananka nkane no yenkum wo Kristo so mu eno na ne wo mo de ye adwuma ni nyina ka ho gongon no adwuma no an On say Bible no okay Bible no mu bebra ensanchani bebre wo trusting sa for the bom fa odwanwoma fa nwuham sa what dem make duham ne ade eti obi o kra ono na for the bom no owu no say nyame afre sa kade sa hei ekeye odwanwoma na me de asa ha nyame ne na wate obi a wo kwa ofa so a ono de ye na sore sa what dem make na me efiri da na me de oil no eso nipa nanum ne nipini mu no
ama me je oil no edi sa obi nso wo no no nanim ne kwa anyame fa aso eti okofa ne se kai ne wan hwani sa what the make na say eti die nyame ne me maka ne die mi tim kokon kan kire obi dia wo yese ono nanim kwa anyame fa aso ofre yinti me bisa na oba ne say ya na yenya yedi mochi no yakwa ye confused aya na mo ye confused because so there is me Bishop Lady Bishop there is ata obi awa bodam ye de ne bremia mi go to 2 Kings 2:19 momla maiwa foforo asikuro ni da bref na sumu manu so na no apo momla maiwa foforo na momfa nchi eti bu awa abiti mom kwota aiwa imagine quotation ne so ni a black aiwa ya pine what you say to obu awa si ya bosu sa afa what the make na say obi si ya bosu sam but me tell ne no say Bible say momla maiwa foforo sa what you say say bi amenfa ne say wo no wa ba me ho ena ase mama ma pe kunu bia minya no bia awade na madom so ba bisa ase bia bosum wo fie ana nkonya wo fie so what you say okay fine bele maiwa foforo na fa nchine bia na puna ana se nchirebo fa konsuo na liwa eti kwa ba fa so awo ba kire no no be ye duwa kwa so dem a so what you say ampa iwo ye ya so ko ya na awurade ama na kosie kum ba obu a adwene a wa akiri ene ye wodi free ban ye different nse na asofo na ama no ma bia ye wu ama sese no ese wo ya kwankire kura na akoye ti sa ase bosom akoye ti sa ase nye papa akoye ti sa ase mfiri nyame se wati o de bia me di free be ya kwa ti se mfiri nyame eso mitu awurade afam so ma me sa bodamfo yade so what you say madam park ese ya bodamfo yade lord and by ka mo bai ka mo wa kire mo bo kire ho obo na otwemi awasa wo de no ko oyere ni so ohwini na me de nchine ni bi so what you say o to nchine ni mi ko 2 free Matthew 5:13 o se me mo ni asase so nchine se nchire la ne da enye mahwe yisi ehwiegu manipa tietia so enchine ne han babo si kure egugu poso entimi hinta eti no so ba sa se fa mo fa mani ngare ise kwa no obi o ha stroke ebo no to fo eye no na me dia ma na ne ene na tie okay so what you say ene tie ye tietia so fa sram mo fa sram woni bia no ase ne onenam ho maami a wo ya wo he maami we etie okay obodam so what you say enye akwankyere bia se kan fa wa wani da bi den nchini ene oye ena me a me so me nyankopon de ma am sam fansa ne ya ene what we okay mama se nya betom eye altar ya asofo no edi dwuma ebi e kire se o altar no tumi bi wo enti se wo ba no kokra se wo pemwa bi a otimi ko ne altar so ene ne ehia ne wudi ebi a wo picture ebi a wo dwuma ho bibi watade bibi no de akoto altar no so bi ti e so reti a wa nipa ni bi o de bekoto altar no so na o de ye adwuma no e de amawo ebi mo ka ne se no asofo bi so e kire se altar no tumi bi ani informo bi afa ne renko chem se altar tumi bi ani yes sorry them altars were just for the beautification of the environment okay and e dey altar ebi so kwa kire se altar no kwa hu hia se obeye no asori dem e bia ma de ye ga mi say obetin dey altar ma maso ma de ye hye mi obetin dey altar ma mama altar e wo nyame fie altar e wo nyame sumu sanity Bible se gidie firi nyankopon asem tie mu na eba enti same altar na mimi wo gidie
say somna mompire ma e gidie so what you say any day e gidie to obi o ha ne altar na se no obekọ na ya say o kara kwara ahye ho anambwa me da sa na me titi bi ne mahu okay obi o ha ya say nipa kwara ahye ase ni ade sa na omo keka ba ya na ya ma ya confused say na altar de no so free hin enka mimi hunu ye nyame no sa de ye nua no masofo bi kan altar o edie oni nyina ye wu gidie what you say say mimi ai what ye wa he ye betima yi property nyina free ho so ahu me baby kura beda o say we ma de we ya mimi gina so no rebi obetena so bompaye nyame ye na bisade ma ono na sam sa what you say enti altar na nkofo ye no bia wo kwan a ofa so ono ye ni altar me ko enkran ma sole ba ko nkana na me pa sole bi mu ankana ka makwaje ba bia ya so na biko wura hon nipa na dia edema am say ka me ya so ru na me hwe ni altar no nam se momo me enko ye nyai sa what you say because me nim di odo ode edua na sore sa me hay na me ka bi kwa kire o manager say ye aso dan oil eni ye pejai eni ye gina Jeremiah 19:1 sa what you say eti ye bo paye gu oil no so ye digu ha eni ye sa paye eto anasa enya wata yenya ayi sa what you say to obi a okwa ofa so a oye ne altar obi wo ne dem ebre bi ana me ya ba ya na me nwale ya kase mpana asem yi me ni abrante bi tina ono ye altar bi wo ne dem na ne dan no na me hwe ode snap ena kwadu ena efensen atade besides na we so free him ena am so open me ama mi wa de kwara wo ye o ka kire me say kwadi suo kwaw ena ode ye na ade so what you say to obi wa maame obi a wo kwa ofa so a oye no altar maame say ekoba ne say ya se ne wudi ye mfato ho say oba bi pe bibi no betena ne o 9 tena we so na de bi sade ni abema enkoba ne se ne sade a asore ma no ye direct wo mu gidie na fi nyame so aba ye altar ne eniema a ewo asofo no ho wo mu di adwuma na so kire ne se ye woti ye mu no su che ne wo wias empabo ye adwuma empabo eye adwuma what you say ena edu ba bi akwankire nso eye adwuma because so we Moses a Awurade na makwankire so na ma ni timi yi Israel for the free enko asomo but asem no ye de no abaye ye nyame eno ntimi nyi ye nyame ebetwam na nyame asem de entwam da onkonko na edi na chi na onyara da eti so atu wo gidie wura we ma we edua eje betimatom na mo mfa wo gidie mom ma nyame mo ma onkonko no mo no mom mabua eti so obi aya asole ba no de ni gidie nyina ewura we se wo so obetina ase na nti de bia na me so se obi ama baby okay yama ye gidie no emma nyame nya kese de bia am ka se yama nyame na wo fra ya nya kese ensi wiase no ma na ye hunu ene nioma bia asofo ya kire no ma ya mfa ye gidie nwura no me mo ya manya me mo nya kase pa ma ye esansa wo ko kotodwa nim kwa wo da ma nya mo betie wo wote ka mu bompa ya wo betie wo wo dwaye ejina ho bompa ya wo betie wo wo toilet so kwa toilet na wo bompa ya wo betie wo ka say na me ko penka dan han ayire ama me nya bi tida ku mi dwale ana metene mi bukotodwe ewa dwaye wo mi di mi hu nyina bukotodwe se Awurade sa wo pa na ande me ya adwuma ma me nti se dan no me sa kan pa
Me get we ya di ba ya na ho say me phone na be me fa ya no me say afedi nipa ne so wate ase enti na no ma nkwafa bibia nyare ana ma nkwafa bibia nkwoto baabi eya ngungu na me bo mpa ya frɛ no enti ma ya mfa ye gidie me ka che nyame ma ene ya kristofo a ya ba say mo somfo ba le di bishop emfa wo gidie nyina nkwahyehye eno ma bi mu say we ni ho a nyame ni wo nyame wo pa wote ka mu na bra ho ase na ho mo kyerɛ wo se bukotodwe kwa wa ka ni ma nyame obetie wo baabi a wo dwom kra nyame obetie wo baabi a wo nam bia wo fi se wo bukotodwe fra awade obegye wo a bu na fra nyame na obegye wo Mama asofo no bi so is of the view say empire ne yebo enti obehwe no bi kwakotena asori dem wakotena asofo bi na ase wabɔ mpaya bretintin na bi si ade no emaaye obi akosofo bi odi akwankyere ye adwuma obi akosofo bi a wodi nyema egu fom odi gu fom a nipa na ade na ye adwuma ye hwa apostle Paul ne handkerchief keke egu obi a wawutu na wanya nkwa enti ene empire no wo hɔ de ane na so akwankyere ne saa nyema no so ehia eka ho akwankyere ne ye ehia bai obu owa okita suban obi kita suban obi suban ne ye etimi si ni nche na kwan se me ha se bi timbo mpa ya mankofo obi di abopa amfa di amfa de me ye ne se na medan na bu se rade se de enese mi ko mountains kura rade sasmes ma pa ya amfa wasi he se no wo yinti ti me ba ma be yi wate se ma ho kwan na rade nyo se wate ase ma ho kwan ade we na wo yinti a wo aye ma bo wa ni suban bo opemuna obo opa bufuo obo so odi nkofo kunu bi achi no de asie obo so onu ankasa wo honhum baye tin but wodi nyantre nwoma akata ho tu baba pa ya sade emfa eti also hwehwe ade kuranti ama na bi sade ne mbam tu ba na to bo ase de netina ase na obo ano a aso onu ama no kwa na emuaye na ba ewa bala bi wa kwa nya kwankyere ne moma ye futuo ni nyame asem ade be ma no aso no onu ama no kwan na afi na ekwan da fom na afi onu so anya ne de no onu so ko Mama yen komo na ye de na so ye bre ne ye di besi ha na so won se mo etwa to na fe we kira kwan so be kira man ya de nyame ase ya family Lady Bishop Joyce Atta me wo Lake Road at Kumasi Atonsu Agogo feyi ase Jesbro filling station wo feyi ase a wo so be si Jesbro filling station won sani fano so ho a obedu na me soundboard kese esi ho me ya asore efiada bia me yampa abo kese ebonada me yampa abo ejiada bia ya council said eja wo ba wo do wo hawo amane na ade aba na me so awade na me so aboa wo kwasiada bia ya somda ti bia na hwe me kira kwan a me wo Kumase Atonsu Agogo Lake Road feyi ase my number na ye 0246 159799 0246 159799 Ewade nhyira ono ante na nim nkyere wo ewo Yesu din amen abusia ye ne Lady Bishop Joyce Atta na etwetwe enkomo no mesro no waja comment ewo video yase e de ma afi ne numbers ne so e di begu screen as wetimi afa na wono atwetwe enkomo na afi masro no we mi subscribe button no so e di amame eye too much gh eya kai na fa bell ne ka won sa no upload ni to mo ape obenya notification wetimi aboso eti all the social media handles so ko wa eye too much gh eya kai so subscribe no like and share ama wo wie bi so enye bi ahwe that gold any media makra